about pounds and mammy and son. Me and I'm bidding you, my dear. The donor from me is to you, Pebre, who from Facebook as well, by Joso. We are saying no contribute, said I make a choice, and no, and Ed Russo. A dear hinter was a tremor, dear hinter was soon some day into our brabum, and a day in ano, but Thomas Alfred, the moon named day, it was soon near Abrabum, say on Betcher, and yes, on Pebby, and to a yard training, and you could to dream, and that she drew baby. Yes, so, yeah, the idea, a boy a bra. And no, and a debia, you didn't know how say. National Society, you may do we, a 5 year Sporty TV, or YouTube, no so. Sounds sooner, Ubenya, Facebook. Kumawu TV, Facebook, Esubonti TV, so benya yo ana Kofi. Sorry, Kofi Esubonti, benya yo ho. Nempempi etete eye prophet. Aman bebebe wo prophet wo ye oman mu. Enso owuo how amane na aka ayetimemfo no. Ye ompanifo bebebe omukọ adifo na se onkope eye nyame adom enimde se de ko betimi de obo oye oman no bra. Still Ghana man yewu mo ye tiama yen e di enti ne wa difo ho nyame difo asabi nyame ne omo kasa ye wa konfo wo ha ye o malam bebrebe wo ha ye we eye ono mu hu ade ye odi hu fo wa asese still Ghana enti me mfa ntoma penfra na say e di enti prophet we ne say ono de eye president ne si akunya so konfo bi su hye baabi wo so ono ene boa ye president ne man be di ade ono say yare oyi MP we no ne boa no is still o man no intimi ntumpon ewuo ene say ate ato eye youth ni mu ene unya 40 years kra na adom unya 40 years adom die man basa die man sisa na akanfo kra no ya manie ni ya mamre ene say na osombe ne da homa akanfo yo sompa bi wo ye o man mu ya say a hinta ye yo nyame ni pa bi a wo ye osomafo obeje ye free ye o man mu imprimprin ya na impenifo bi wa say o se Kofi be catch ro ye the son of God, the man of God o I say no we pie we ye akumfi otuam ho na wo ye bobbo no dewura mamansa nyina ate na won se sebi hweyampon wonam eye Elia so ejeje eye adofo no min se bre no meko eye osuani e friend ya wasare ene osuani Ike ane ye no betwetwe nkomo osuani asare mechiao ya ja e bia bokodi amina dum tie ho ye mo osuani eye Ike mechiao ya mejo so peni e bia bokodi yango pado me bia boko da se ne musomunya bre na wo na sabi enu mu bedi e adwumadie no mo nimdie nyansa hunu mu ne ntiase e wo ye yasetremu de bia meka ho me se Ewiase no e ade mienu pe ene di Ewiase so nipa kasa ene ne nkwaje ene di Ewiase so de aka nyina no ye sabi e ya ahofama sabi wo yire ho a kasa betim modi yi nkwaje enso betim ayere modi yi ti Ewiase sa anwoma wi ene ede nua ye so na mame fam free ase eye asare aja ene betum sa framu ne nyina ne se ene nipa hwa benebene no asetere mu aye de ma nipa da sani enso ye wadifo ase ye wa konfo yo malam fo ase ye wo mu hunu ade ka ye wo nyansafo asabi omote ohene ho eka nyansa kire ohene sanso na ye wo cabinet a omote president so a omma ne nyansa enso still no omma ne ntimi ntupo koyi mu ye suafo na mu di enyame asem achi no nimdie ben ene ahinta ye a ene yentimi fa yento mepa free emfa yentimi fa yento mampa ana Ghana ana Ewiase manyina ntimi enko omanim bedas opan kase me da wano ase se ni na afiri Yankopon hu nimdie ani oman ni mu Hosea chapter 4 verse number 6 ose nimdie a meman ni nti oman na ayedai ahwiase sa na tie Ghana ha kase nyame hu nimdie mo oman mu a aka obi hawo na no so obi chia store de tia na ayedai ete obi yare bebo no obi chia on tia powder na wawuko obi wo hon ma na brabo besei obebe abrabo ni yeda na wawuko we say tetebre no to Israel say na wono mko akompo a na nyame na somafo o man mu no say ye nkonko bi say nyame somafo yi say okwanya ye koyi ebesi sei
o no makobisa Yankopon no somafo no wa ka che so munye sei no man no ho ye den ento no Ghana ha Yankopon hu nimdie ni ha ene nti sanka Yankopon hu nimdie e wo man mu a akabra o man Ghana ya te se nyame somafo wo man mu mpo no anka ye o man nko bre wiase na ebro ana wiase nyina ebre wiase nyina ebre nso yire eja hyehyɛ ne ade na ekoso wiase nti anka ye wiase nyina asade se ya te se nyame somafo abe Ghana nti mu me nkonko bisa ne se den na abe wiase ene nti nimbo frewu ntem ya na bra bo sei o ha kwada na apunesie na nyame ne somafo ne den enkyere yen te esese ye yansa ne ho ayeden atoyen nanso enam se nimdie na Ghana fo ni ye bekoso ewusa ya bra bo bekoso asei saa o ha kwada na apunesie bekoso egu ye ne so saa kopem bra ye beti nyame ne somafo no na se medase obo nyame somafo tete no na sante kokko a se bi yekobusa na eye odihunfo na komfo ana eye difo no ahye nkoma se monko osa na be ye adwuma saa na tie ene yesi bi di president okọ nso ni difo ana se the cabinet beka eye parliamentarians for no omo so kam omo so hyemra o man so no betima fa no to mapefra ene difo o ase yesi o mo doso do oso ni sunsum ne nam no ne nyame ne nam no ne eye insu ne nam na nyame somafo ben na oka edifo dodo na so na doso nti nyame somafo ben na oka say o man yenko busa ni mfiri ho no ye hwan me da wano ase nyame na somafo no onian beba John chapter 5 John chapter 5 verse number 36 downward okay ni nyina so ne mfa nkasa the whole world ye Ghana nko wiase nyame na somafo bia ne wiase biem de ye hu nyina yo bonsam no dom konkro ne nyame somafo ya ose de ye hu wo no mo bre mu won nyina yo bonsam no nkrofo nko a to wase o se wiase nyina ye difo anasomafo bia e wasase so okonkro ne nyame somafo ya ose ena wo se nya okonkro nyame somafo onso so ye somafo yes na ye de no de o ka hu bia no nso sasa ye onka omo ho we say enti on kan Bible ne enkyere ne nyame na somafo no wonu dwumedi ye ka nyame somafo na omo dwumedi e o man ni mu Jesus be Israel the same thing in see o man ni dia prepare kudum rebi me Israel fo a Yankopon hunim die kura won nsem ekohwe dwufo ma ye frɛ ne Bible no mu nti omko hu Jesus ne dwumedi na won se ampa we Yankopon na asomafo no bia na waye den we sane asase so sentine se nyame na asomafo no obi ama asase so obema obi nkyene obema obi oyer obema obi for water obema obi dade bi twadade kosu akokɔ abaifu nku ne adeda bi nyina won ma ma ye bi kasa ene won nsa na won de yede omode ye adwuma nti onkenkan Bible ne yenhwe de okonkro ne nyame somafo a de oye se one Jesus de no nyina na mahoma ba akoso ana se soro somafo de no na soro Jesus de no yenko yo John chapter 5 verse number 36 osena me de me wada se a esene John de no na enwuma eja no de ama me se mewie no enwuma no di me ho ade ansese eja no na asoma me eja na asoma no hwan na oka na hwan na oka kire no Jesus ene edi adanse se eja na asoma adwuma na oye na nkase di ne ho adanse se nyame no waye den wasoma no sentine se obonsam tumi nti obonsam Debi enti se nipa ni sane asase se osi otumi tu ahonhom bone ekutie nipa nyame na asomafo no na ebedi se adwuma no enti yenhwe okonkro ni nyame somafo ne dwumedi a odi a ene nti ekire se Yankopon waye den wasoma no de edi kan 1 osi obetu asunsum fi ahonhom bone nyina afri Ghana ene wiase afi 2 oba bisi temple konkro bi etoso miensa konkro bi edi kan e wo Mecca de etoso mienu ewo Jerusalem third one say ba sa na wiase akwa wie eno okonkro ne amesomafo wasi afi de etoso 3 odin sato nipa so a obenya apomiden we asmafo ne akomchefo a won ba ye ne obi amemedi sa dwumedi okonkro ne amesomafo so odin sato so a se umoja na swati a umoja nbehema unsuo na swati a nsuo nbehema ahoden na aswati a ahoden beden ebehema afi obekasa menako
wiase bebia kwa akoye adwuma papa nwanwa okonkro ni amesoma afia ejina Ghana ha ase obi o China yare ma ne yeye we dey okonkro ni amesoma afia ni dwumedie as ni tumi ana say the way mosifa pagya papa yi abro ma adwene menti ase so ehinta sembe na da eye osomafo ana okonkro ni amesomafo eho mam Psalm 107 verse 20 na hwe asembi wo ho ne nyumempo mbo so wie afei oba ode nwoma kese ne beba no ho komhye Quran 13:38 obebo asu ohunhun konkron ni ojem pacho Kristo na se obo honhun oso obobo ye ni padesani ewo honhun konkron ni ojem Jesus ba wa mo obi asu John 4:2 Jesus am obi asu chao enti nya okonkron ni amesoma afo ni dwumedie de oye na mekekan yo obobo asu ohunhun konkron ni ojem afei ode osom kese ne be den beba Sefania 3:9 okay we de okonkron ni amesoma afo ya eye we de say yankopon why den wasoma no enti on kan Bible no yo Psalm 107 verse number 20 o say o ma nasem be sa won yade o ma nasem be sa na yare na oyi won free won amenemu oyi no won free amenemu sanity on say o say asam no nyame asam no Kristo enso ne ye ka mo se osomafo twere me yedi adanse say Mose bai ye kan ho asem ma ye hu say okupie wo Egypt ewo ohini bi ensem Kristo opie wo Bethlehem anu okowie ewo empepo no so osomafo yawo opie wo he na dien ena onzo so obeyo Mame Isaiah 19:24 ne mfe nyina so ade bia nipa be bi onte ase ansa na waye den waye 1+1 2 okay o papa yi teacher ni na okotwere level na me sure say o papa ni teacher ni kra obema akọ say 1+1 2 wa akotwere level no watwa na say wetin say wetin me boa yes ade biara nipa be ntina ahyese me kan ye no onte ase ansa na waye den waye sa yes afiansa yegusu a yesu ade enti em say atiefo ni ahwefo ina obi abete de ye den ye kanase enti kenkan mame Isaiah chapter 90 verse number 24 o say edano Israel beto Misraim ni Assyria so miensa ayenhira asase mfimfini esan say asafo Ewurade hira won say nhira nka me man Misraim ni mensa no adwuma Assyria ni majapade Israel eja omani ni o say Israel Misraim ni Assyria Israel de obi anim Israel na Bible ka Misraim asase a Misraim sofo be na obechechirim mara be na obechechirim odifo be na obechechirim okomisheni be na obechechirim Assyria nso ne hwan okonkro ni yamesoma afo oba na o say ye ka Misraim asase a ene Saudi Arabia Misraim asase ni Saudi Arabia na Misraim no oyeni pa ye wo no Misraim no na oyeni pa ye wo no ena Israel so ye wo no Misraim no oyeni pa ye wo no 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 na saasi onya e Saudi Arabia enti said e be ya menu mi nu ni ahwefo na atiefo ye nyina e beti ase yina enti no mam Genesis chapter 10 verse number 1 downward nya hwe ase bi e ho yo Genesis chapter 10 verse number 1 o say na yenum ni Noah mba Sham Ham ni Japheth awo nto aso verse number 6 o say na Ham emanie Cush Misraim Put ni Canaan fesiwa onse Misraim Put and Canaan eminim say ekro say nipa ye wo no na ne nchechirem tisa age nyame somafo yawo Bible ka Misraim asase ne Saudi Arabia na Misraim asase so omanya yankopon yi si ho ema no ho ene Mecca ana Assyria fo so ye yen akanfo a bre ye wo oman konkron ganem Assyria fo ene ye akanfo no okonkron ni amesoma afo say akan ye nipa ye wo no ye wo akan e wo no wansu yire achi 5770 no wansu yire achi ne ye wo akan e was down akan ba beto anuanu nyina se ne wo no soma abosom die ntia ene Ghana beda ha no akakram ne 1000 years yenye akomisheni yenye odifo yenye osofo anyame asoma aframi bi mo bia nka se akan e ye nipa ye wo no age nyame soma afo ya pe die ntia okonkro ni yamesoma afo say akomishefo ya asoma afo wonu pia asase so nyina wonu nyina pie fre Abraham asenum enti won ba be kan Abraham wasem
okonkro ni amesomafo ya oye commission on so apie furu akan nasenem enti okonkro ni amesomafo so na ebeka akan ho asem ya den ya threat said ye twa Abraham ho asem na hemeti asedi a eye asiriafo no nya Abraham ama enya omo said there bi yaka na asem enti akanfo ana say asiriafo bebo eye akanfo yi akanfo omo so commission ni eye osomafo ya okonkro ni amesomafo ya I see. On say okay Quran chapter 61 verse number 6 now. Jesus kind. Was Israel for mun kan we say Yankopon soma me wo mun ho no mo. Say Moses mra na mada ne dana no. Mra me yi mamu. The Christo no ye Israel for dia. Yes. Israel for dia. Ena Muhammad. Komshemi there be Abraham ene komshemi Muhammad nso ye Mecca for Idia. There tie ni. On say nchiremu. On say Yankopon ka say Genesis chapter 22 verse number 18 downward. Okay, Abraham say o say wasefo mu na mefa na mehire wiase amanaman. Okay. Abraham man ko ye oman mienu eye Ishmael ne Isaac. Enti Ishmael nasefo no Arab fo no Isaac nasefo no so ne Israel fo no. Won mi na kitensuo e de omma bofum. Ti Israel fo de omma bofum. Anopa 9 ewia 12 enwre 3 o'clock. Na Arab fo so ye no 5 times a day. Won mi na ye Abraham nasefo. Na akan nasenem de na de eche wa pie wo okonkon ni nyame somafo yaw. Ena o kire se akan so ye nipa ye wo no. No wansu yiri na chi akan commission ni odi nkan pie wo wiase first. Akan awon toto aso miensa na ewu Abraham. I see. Akan Afirmati ase. Awon toto aso miensa ene ewu Abraham. Nti akan na otoso 17 ene Yankopon ka kire se wasisi asase bia ma ono na asefo o ebibre ane die ntia yefra Syria ai ye ba o man Ghana na medrisio wasi wasisi asase bi ama ono na asefo o ebibre ane wasi asase anufunsu na wopem so oye batan amana mani na baba binim sa batan no funsuo ne bi ene ne o man konkron Ghana enti bra akan na otoso 17 o ka kire nua akan na otoso 18 sa asem sei ne Yankopon widen waka kire me enti aka na otoso 18 oni akandom ni na tufu Assyria se wonu ba bohye asase na so sentini se na akan Yankopon amane senkyere se mbekwa akoto kwaye bi eyekusu wonu no ne da ase sa asase na Yankopon de ama akan ene na sefo enti ye ba ye bedu Central Africa eho na akan wuye akan ni wuo na chi na busuan panifo no ko East Africa wom ko jinsu busum bi ko Central Region fan from freno akor ko Central Region ye na ho wom si abusuan da na wi abusuan bi fie bia bi ho enti yen so ye na asante mam ha yeso ye de ye ewukuda na kwasida na memre na da pa na hunke ka ho no ni na ya abosomsom enti bra won aka ne wu na chi na won kofa sa abosomsom no de ba no won ma yira nyamsom no enti okonkro ni amesom afo se bra ye bebe share techi mai pe asase ne so ye kwa ye kusu won mu no da na se obi akopa bebe bi na on no nkrofo ye de etena ne ya bonofo asantefo twufu wasa denchira akuapem ene fantefo ti okonkro ni amesom afo se akan trap no ye mako 10 enti o man ye otumfo Yankopon ne man na nka ye mfa nsam bo mpai wo man ni o man ni danfo ni afiansa ye durusu enti bra akan panifo no beduro wonu ne ma mo ye na ya abosomsem wono wonu ma yire yamesom no hwe bi ti se begina konkro ni amesom afo se Ghana ha de anye ye kra ne de begina kra nipa 8 million ewo Ghana ha begina se begina de ne se bosum na egina ma yenya bawo se meti wo kasa na se a ante friend begina no e de yehwa de wa ase wo kasa mu nyina kire se akanfo oba nyina no omotum esu bi twetwene e be fa bosomsom obi obu se na esom ben e na ye akanfo som e na bosomsom enso ne sen e na me eda omamu ya ase ya me no som ne yemienu ode entontom som de ma akan ene na asefo na odi asori yeso ma Abraham ene na asefo nti meka say Abraham na asefo o ma mienu ina won mi na kitensuo ya asori yanhwe Israel for som se de sitie nkramosom de bi ba Ghana ha mebo a ene nti ye nyina ye nim kwan nkramofor fa so ye den
ɛsom nti yɛnhwɛ Israel for kwan a wɔn fa so som aka for som no Israel for deɛ ne yɛhwɛ Israel for ne yɛhwɛ ya ba bɛhwɛ aka ne deɛ no okay matase mame Nehemiah chapter 8 verse number 6 start 1 no poni ancha okay Nehemiah chapter 8 verse number 1 downwards na bosom ya etoso nson no duruye na Israel for no wo won kuro no mu na ɔma no nyinaa boabɔ wɔn ano hyia sɛ onipa baako wɔ prae a ɛwɔ esuo pono no anim na wɔka kyerɛ ɔtwerɛfo Ezra sɛ ɔmfa Moses mmara a Awurade hyɛɛ no mmara iswa na me yade ɔse ɔmfa Moses mmara na Nyankopɔn de ma no na ɔmfa mmara no yɛ den mmara papa bisa ho sɛ die be nti no wɔn sɛ ɔmfa mmara no mmara die be nti no wɔn bisa asa question no ɛnɛ yɛhwɛ Ghana ha mpo a yɛhwɛ Christianity yɛhwɛ nsɔre nsa de siti a uko Roma for asɔre dem ɛso de wɔn yɛ ɛso de matters for yɛ ɛso de presby for yɛ ɛso de SD for yɛ ɛso church of Christ for so yɛ de ɛyɛ yɛmbrɛ su bɔ mpo a ebi mbɔ esu a asɔre dem ebi fish pond swimming pool na wɔn bɔ esu ebi su bɔ esu wɔ esu team meboa yes wɔn ma sesa no nti esi wɔ Israel abrɛ so na Israel for no wɔn yɛ lucky saa abrɛ na odifo Ezra a Nyankopɔn no commission no oho nti wɔn hwɛ na wɔn de wɔn adwene sum yɛ na ɔsɛ mmara na Nyankopɔn de ma Moses no ɛhɔ nti yɛmfa odifo Ezra na ɔmmra na ɔmɛkenkan kyerɛ yɛn mepa kyɛ ɔtoa so yo ɔsɛ na ɔsɔfo Ezra de mmara no ba badwa a mmarima ne mmaa obiara betumi etie no bɛte aseɛ no wɔ mu no anim osumi a ɛtɔ so nson no da a edikan no na wakenkane wɔ prae a ɛwɔ nsuo pono no anim so free anopa kosi ewiginae mmarima ne mmaa ne wɔn a wobetumi ate aseɛ no anim na ɔma no nyinaa yɛ aso tie mmara nhoma no mu nsɛm no na ɔtwerɛfo Ezra gyina sɛ ɔsɛ na ɔtwerɛfo Ezra gyina ɛsɛ a wɔde dua ayɛ ɛkron a ɛsɛn ɛsɛm ɔsɛ asɛm no a nti wɔyɛ no Matietia sɛnea Anania Uria, Hilikia, Dimasia, Jinejina Ninchen, Nifa, verse number 6. Or say na Ezra Shra Eradi Yankopon Kesiano. Na Omanu ina Jesu say Amen, Amen. Na wamama won saso, na wakoto sorry Eradi de wonim butu fem. I see. Nti papa, ena na meka no. Israel for no kite nsuo. Wam de omma bofom. Ti se de nkramofo ye pepepe. Wam ye na no pa 9. Awia 12 ayimre 3 o'clock na die ntina won me ne saa okonkro ni nyame smafo ya se Abraham na nkasa opiefiri abofo no mu nyame na smafo won me sane asase no so ye wo mu group miensa asmafo no ye different from adifo nyame na smafo na won me sane asase no so ye wo mu group miensa ye wo abofo wo ye wo atumfo wo na ye wo Elijah fo wo na Elijah fo yes nti Abraham piefiri abofo no won ma soro wɔnom so ne sɛ ukai sɛ vibration 711 na ho wɔm de wɔn ma yɛ den ɛbofo na atumfo Elijah fo no wɔn mo rabi na hifie hɔ wɔn no tontonfo Nyankopɔn ɛna aka no so ɔyɛ commission no so aka so pie firi Elijah fo no mu enti entumi ma sɛ Elijah fo som no nyame de bɛ ma abofo no na yeye pacho sɛ wate de me kana sɛ ne sɛ ma me Sefania 3 ne sɛ osmafo no enwuma so no gu awodo yes ebi de omu de ebutu form ebi de ensu de omu de ebutu form kuta nsuo ɛna ebi nsu de no ɛsɛ ordinary no faafo betontum awurade aye ɔmo ne akamfo yɛ te yi ɛno no Elijah fo no so sɛ me kirim sɛ Abraham pie firi abɔfo no mu ne korɛ abɔfo no wɔn so sɛ ɔmo de ɔmo ma bɛyɛ den bɛbɔfo aka no so yɛ commission ni pie firi Elijah fo no mu Elijah fo no so ne sɛ wɔn bo Nyankopɔn som den yɛ den som no eti kenkan Sefania 3:9 na hwɛ akan no so Sefania chapter 3 verse number 9 ayinta sema wo mne okonkro ni nyame somafo ya se saa osom wei eye ntontom som yi ene na akomhyefo ne asomafo won ba asase so nyina won som mo som ye no no na ne di akire na atumfo akase san wa asase no so a won nyina eye adwuma bo nsam nso otumfo Nyankopɔn ona onim ahyese ne awie ye de besi nyina enti bere Quran se ahonhoma etete no okonkro ni nyame somafo ya se aye biara wonim Quran mu ka wie a wie ya no kura mu mpaibo biara wonim no Bible mu bo wie ya pa na oye den okura mu na de obonsam ene atumfo a wonu esane a wonu ye adwuma bo nsam wonu so ye ntontom ose Bonyankopɔn ni de na oye den onwane
na ne di akire Yankopɔn de saa osom no eya akomhyefo osom no e de abra da sama se yeso yenso saa osom no na nipa ma ye den enya asomdwe ne ahoto ye den entra asase na so enti yenhwe saa akan no so Sefina chapter 3 verse number 9 ose na eno ansa na medane amanama anu aye no kronkron se wo nyina mbo Awurade din no na wonye anokro ensom no nti Awurade din ene de ose Yankopɔn din fasom no ene ne de Jeremiah 33 verse number 10 ose frame na me den mejo so nti edin ba ne yemmo ne ntontom ena mpese mi hu okonkron ne yamesma afo ose aboso hene Yankopɔn no obo soro bo asase no ankasa idin ankasa ne rabbi ochechiri ni rabbi ne ochechiri ni ne se sara ye nim se rabbi eye obi a otre eye nyame ase ana oye chicheni a ochechire osomase sana ye nim enti rabbi no han okonkron ne yamesma afo ose asmafo ne akomhyefo a won ba asase so ye obi a ne Yankopɔn ye Abraham Yankopɔn Yankopɔn kan Genesis chapter 17 verse number 1 downward na ho no mo Yankopɔn di Abraham ba asase so de odi Moses ba asase so kan Exodus chapter 3 verse number 13 downward na eno so ho no mo Yankopɔn a odi Jesus ba asase so kan John chapter 5 verse number 36 na ho no mo o se nyuma me ye na nka se di me ho adanse se ejana na wa ye den wasoma me enti Jesus na abrɛ so okasa meja ene Yankopɔn de komhyeni Muhammad ya menhyira na so medwen kan amen ono so ba asase so ye Allah Yankopɔn okonkron ni yamesma afo se asekyere ne se okofo na bre Yankopɔn a ode okonkron ni yamesma afo ya aba Ghana ene wiase na oni din rabbi oni na obo soro ne asase enti ye most high God ne ye almighty God na nkyira ate ate se okonkron ni yamesma afo ya pe eno betima ma yenti ase enti yenhwe so musumu yasuani eji ya kyerɛkyerɛ mamu nimde ɛfa papa okonkro nyame osomafo eya ho ene na bakosem a ende o ka biti o kasa mu nyina agina okonkro nyame somafo na ede na untumi ma yehu almighty me se ne nkyira ase ete se okonkro nyame somafo ya opɛ ono no waba ba kyerem enti yesu ye ba ba kyerem okay enti mam Genesis chapter 17 verse number 1 downward can English mama. Okay, Genesis chapter 17. Yanko English version. Genesis chapter 17, verse number 1. And when Abraham was 99 years old, the Lord appeared to Abraham, said unto him, I am the Almighty God. I am the Almighty God. Genesis 14:18. We are my Quran 87 verse number 1. Near Assembly or Honomo. Bray a tifo near for. Se nipa ne ye kramoni nkwa na se onim Arabic kan a sa asemu ya obeka na Quran mu wi ono afan ko Arabic ka se no ncha ase ne ye dey se edi odi ma Abraham Almighty God edi a odi koma Moses I am that I am yes miara yes na odi edi koma eye Kristo eye ejano I am the father enti edi a odi ma eye okokro nyamfo eye rabbi ena edi a odi ma Muhammad eye Allah Yakopon okofo na Jehovah memi ni Jehovah no odi ma wan okonkro ni nyame so afọ se Jehovah na adwuma oye so ohwe oman so ono ohwe oman mu nsem so na oka jo ente ye wonyame awodo bebrebe Yankopon okonkro ni nyame so afọ se Yankopon manen kan wi na matombo ase acheche ni se de be Genesis chapter 14 verse number 18. And Melchizedek king of Salem brought forth bread and wine, and he was the priest of the Most High God. Melchizedek here only the Most High God. David no aboso hene ososoro Yankopon na himfie ho no Ewurade the Most High God. Ono pe na oda no ho adi kakra ye den ekire no ti akomhyefo ni asomafo won ba ye nyina obi ehu the Most High God. Melchizedek oda no ho adi kire no ono mpo no wanka no ho asema nkire no okonkro ni amesomafo se sa Melchizedek one ne dom no e wa asase so won be transase so akopem bra wiase be den e be kwa wiye na on ne nkrofo no won ye adwuma won wo ma miensan mu eye Israel Saudi Arabia eni Ghana pe na won ye adwuma Melchizedek no ne nkrofo no enti yenhwe Quran chapter 87 verse number 1 yenhwe eno so hye wo say Most High God ne Almighty God yenhwe the Quran no so ka Quran chapter 87 verse number 1. Glorify the name of your God the Most High. So the Bible no kind the same thing
Quran nso aka nti okonkro ni nyame sma afo say we wo de call Arab kasema ase che say Sadiq mesma Rabika Arab nti Rabbi na Arab fo ne kan ase che say ansa na kramoni ade besa no no waka Rabbi more than 5 times okonkro ni nyame sma afo say on na bo soro ne asase enti me pamusa okonkro nyame sma afo no oyo nyame difo oyo nyame sumafo se enebrem no obeka ahintasem wo asetena mu anaso ono ne obo ade no oyo nyame sumafo enti mam Quran 13:38 ni ahwe asem ye ho no Quran chapter 13 verse number 38 okonkro ni nyame sumafo se ade biara ni pabeye no onte de oya ansa na waye den waye ade biara wo de ki wo ho e on paibo ki enti yankopon ye wo ya mesom so ki wo ho na okonkro ni yamesom afia se hu yankopon ansa no waye den wasom no wo kura so a oka ne sa se hun mi ansa na de wasom me na wan hu yankopon na wosom ne be de na wasom no asem no okiso fo ye bro man kenkan enim se Jesus Christ no asem ho Quran chapter 30 verse number 38 downwards. We did not send messengers before you and appointed for them wives and children. And it was never a part of a messenger to bring a sign except by the permission of God. For each period has its book. Fesua, komcheni na blessing yankopon kasa asem we kire komcheni. Ose me smart fu pi ba asase ne so ansa na wo ye den oba. Me ma won me yere na mo mba. Ose nsan kire ne anwanwade a won ye nyina krumpo ni woro ye ya na na omi otumfo yankopon me saso. Ose me ya na me ye die ntine yankopon ye ne sa osoma no somafo ne ba obani padu ti sede menum mieni na ye te hei nnuane a ye di obedi bi de ebe bi obe bi ebra no so na se onyini wi yankopon se afa mu fa won madamfo na mo nka me ho asem ye de nkire wo isan se uhu yankopon ogina hoda ana wo hunda na somafo ne ba be ka na wo ye de waje di enti Moses bra won na pema no kire nsuo no so memu pa ye na ya asem ye hu pa wo yankopon na nkasa na pem se de be ya Israel for beji Moses ayede edi ti yankopon se ono na asomafo no nko ogina won so yede eye adwuma enti ye hwe sa topic we ehu hia pa won se na meka akan history enti bra ye bebe pie tachiman aye titi mu a ebinum kokoduru mfante eye mfante foi yes aye de abosom na bebe si hope ene yame no som no ya yire nyame som no so maybe ti wase a on sa sa te duru tachiman no omo de eye tano ne ba yo ye de tano no be ko sa bosom tano ye bosom ensu bosom sa ya okonkro ni yame som afo ya se bra akan ye bebe duru man Ghana hanom no na nsuo ni na edo man mu dada eno kure entine nsuo no ahonhom na won mu nsuo ahonhom na yankopon na nkasa edu won mu send for won mo ye bone na bra ye ko East Africa ye kokoje nsubosom no pe na won so say okay say mo de ye nuanu mo kwa ye so ye di mo eche eden ene mo akọ ti won ba ya no ba betentra nsuo no mu won no mu di nipa wi enti na me eche bibi ti say begina okonkro ni amesoma afia say begina anya hwe no kra Ghana ha begina kra nipa 8 million mu e Ghana ha no mu na ho asem ba akopɛ lese betwase a beginafo no enipa 8 million eye abosom ma abosom no kura wonu mu nti ma cheche kakra okay na ho asem ba akopɛ maame bi ba okonkro ni yamesoma afo ya onchen obaye na obeka kire na se ose onu ninua odi ni beye asai ne mane nyina se uchi asofo no so ti asofo na ka kire no okonkro ni okonkro ni yamesoma afo ya onchen okonkro ni yamesoma afo se mam Daniel chapter 2 verse number 22 ni ahwe asem bi ho aso mukasa nyina gina Bible su Daniel Elijah Methusedek ni nyina gina Bible su sa editi na nyoma nyina gina Bible su ase ko 2 de wo Bible branch na why den ye ka asem na waje di Jesus ka asem bi o se asase su asem po na me ka kire ma mo nyindi na osoro asem de me ka kire wa ba den waje di enti na ye ko 2 no Bible ma oso why den wate ase no Daniel chapter 2 verse number 2 oyidie emudo ne die ehinta edi onimdie ewo esumu na hanu no ne ena etie sabra bi ose Daniel chapter 2 verse number 22 oyidie emudo ne die ehinta edi onimdie ewo esumu na hanu no ne ena etie enti yankopon oyidie ehinta de kire no kwa kwahefo
enti maame na sema na making oba okonkro ni nyame smafo ya nchen a ose ni nua e de ne baye ase ono ne mani nyina konkro ni nyame smafo ya se maame nua ne ya afio no ye begina na ase wo ma no konkro ni nyame smafo ya ohwehwe mi jim ne begina no e sa maame no me fa se me ye be ma me nua ba ni e na me koy da me kokko je sa begina no me kokko boy sa begina no okonkro ni nyame smafo ya se abusiam no me a wo woni sa line no begina ne ntete won se me sei me nua ba ni ne ma aye me wo fa asefo enti se me we japade bia ye nkwara ne dia se de me kan wate ase enti me kwaje ade bia enye de be hye abusuan mu se me wuku a ese etete won mu enti begina no opa okonkro ni amesma afo se begina ne de wa bra bom nyame nyina obeje de egwa abusuan fie ho na okonkro ni amesma afo se yankopon bo yeye oman ye niama makum 8 CFM bo ye bra bia obi niama edi kan ye animunyam animunyam na se wo bi a okopa adwuma ya onye adwuma bachelor application 1000 onye animunyam kra papa maame oboa obi amfa wo animunyam no bia uduru ho no a ye befa omo obi bia awade wo awade na otumi ware ma ne yeye oba ne berma sa ahonhon bone ji awade ifuru nsem a oboa be chie on warada ti okonkro ni amesuma afo se ye behwa ye wo nkrofo bi wo man ma obekese se bi won mo ya nkwase apafo ye kwase ampa na wo mi yo ahon maji sa na me ni afuru won nsem be den no watumi aware me na ye afi ene da nchen a bi wo ma chese won oba ben man san nka na no a wontumi ye den entena konkro ni amesuma afo se ni na ye sa ahonhon me na ye den eye na yankopon mo bi biara sika obi aye adwuma ye sika den e ba ne sem honhom bia we sika nti we adwuma ye sika ne ba wonsem sika ne ba wonsem a de mama sika ne gina no okonkro ni amesuma afo se adom na bu sika ne ho ban nti se bosum adwuma mpo na wo ye na se bosum ye tua oka 1000 Ghana na why wadwen se bosum bia wudi 200 beto ho no mo a esan se adom ne ba bu sika ne ba ho ban nti adom ne ba ho ban na bosum akwa aba beto ne 200 ne ye den eda ho na se adom ne nya adwuma wo boa mi ntua oka 1 billion bosom na so ayetua ka obeduru fia pepe na oba yare ena si e kasika sam ne e ka adwuma sam a okokoro nyame somafo bobusa ne se tight e wo ho ne yegidi o si etua tight affordable topic we a e da akoma so o ehun hia tight na yankopon bre no so no se yemfa so ntua tight e asemo e ya ho sempa tight bre ne yankopon ka se yemfa so ntua tight the tight hwan na se mutua tight ene mre ne ya yebe ye de beto na mre esemu no ya ba tight so na oka bibi se empaibo enya adwuma mprimprin ye osmafo anim na empaibo nya adwuma dia na ya kwankyera na ana den ene nipa de sani ye de pama honhom on se eyenimidie ni Ghana ha konkro ni amesmafo ya se eyenimidie eni Ghana ha nti no be kwani ya baby prayer camp neni pegu ho no mu pi neni pa ye hawo na bebre o hawo koda ne apnesie ene egu yeso okonkro ni nyamesuma afo yase yemfam paibo ntu honhom bia wiase na yenim dia ni yenim yemfam paibo dabi oso mon ko nkoto dwam no mon frem owurade na mon sunku no so o paibo mu ene paibo ayakode ene betina so betie se he mama ka tutututututututu me say ene be shedem sa medene kahua am se abati o betre wiase be kahua enti be be tututututu o betuja o si bra mi yi apaye bom paye efusu from awurade se ondome enti na me kahua no no sim paibo eja akode na die be mra we dipa kristo ni o be kwa akode ye mpese ye de adwen be kasa unse mesen paibo e ya desrede o ene ye wo utu honhom sanete unse ye na asofi o se bi obi wo spiritual marriage or den paibo utu no yes na me choose sa de ye paibo na ye ditu ye de tu bible no kasa Matthew chapter 10 verse number 1 downward Jesus address asem bi ye den esi ye ko bible kuyo Matthew chapter 1 verse number 10 downward o say na ofre suafo du mienu no bae ofre suafo du mienu bae na oma on fisu tumi se wonton na wonsa inyarewa ne ahomre ina ade ayire Ghana fo nie
se obi yare da no so bre ya ye wo mi okonkro ne yame smafo ya se bre ya ye ho mi so how be da so afakwa China India be side wo hawa say ai de apa ye fa pa bo ntu honhom wo se o se o ma wonu mutumi e wa honhom bone so se wonu ntu won e wonu nsa yare nyina ade agana fo ni mine papa se obi yare na se okọ hospital ba ko mienu miensa na yare na njaya na honhom na de yare na bre ti se honhom ni tu ansa na wo se nipa na yare ansa na ide ayeyi wo se Jesus din ka chere suafo se muntu honhom na ansa na ma ide masa yare no that means se honhom na ntu a wo sa na yare ye de enyeyi enko obi e fata so nya 2 mini bi ana se de hinta eye nyame di fo nkwam ana so soma fo nkwam nyame gina na asoma fo so na oye adwuma onye nipa bia so wiase ene ehinta sama wiase bre wiase nyina ne afura Israel post sa asem we to isan say John by concrete nyame soma fo say Malachi call 420 years ni yankopon di fo bia ma Israel biom entina wo madada na wonum kan Moses be yi Isaiah be yi Ezekiel be yi no ana na wonum ye kopim tama nyame di fo ye den ba oman mu ne Ghana ha mpo de nye Ghana mpo Africa ya okonkro ne nyame soma fo say nyame bo ni wiase ne hu nimpa ba kompo ma Africa ha ahinta se me mu do papa nyame obo osoro bo asase abifo nyina se ye chi every Israel na yakopon de dobo pa ne yen ye ma Africa da nyame sma bia ma Africa ne sumani da bia ma Africa da okonkro nyame sma fo say de sitie Asia Eden our Asia continent Adam beto ye no ya asase so aheman enti eti say dey pray etu afri kumase a se okonkra memu papa du nkwa ko bitumi agina na yeye ya bi da de enti no ntumi nyina ho nyane gina be airport ni ho me boa enti nyame na soma afo nyinara se won besane asase na so a ti se won si wo Eden trum so Asia asase so wo se me ka madinka ka se wo Asia asase so Asia debi Eden trum ewo Eden trum de binim say free Ethiopia Zimbabwe wo hwe emu a mbofo na mo de abedada enti se Asia asase so Genesis mami o se yankopon ye Eden trum Asia asase so Genesis chapter 3 okay Genesis chapter 3 verse number 8 ya hwe ade bi o Bible no mu esa bro bossa se nyina efiti Ethiopia nyameso ho asem ne yeka ya kan nyameso ho asem Christopher so won Christopher ye ka bibia na ne abeye otamfa boy ye bibia ni Jesus o yeah Genesis chapter 8 on my bia won smafo on se Ghana ye se nyame smafo yaw ene yasoma na Ghana kro no sanso na okọ Arab mamu a yesoma okomsheni Muhammad omo uko Israel yesuma Jesus Christ of Nazareth edi mamu na Ghana yenyame smafo no ya yenyame smafo no ya ewebrem no hone di enimu ya kosa se akonfo nyina se nyame afro mu adifo nyina se nyame afro mu duefo ni ohunifo nyina se nyame afro mu na kwambe so ofro onuadofo tie bi o osofo bi ye de eto okotodwem na enche bia no ye be fa afrefo no na me call enkramamu so jamai one obusafo mu nyina mo hwe me na mu enche bia ye be kwa o no na ya fa afrefo ni bi papa ko yo Genesis chapter 3 verse number 8 na wati Awurade Yankopon kan se onam trom ho enumere mfremu na oberema no ne yere kohinta free Awurade Yankopon enim wo trom ho nwia no mu verse number 9 na Awurade Yankopon frɛ no na obisa no se wo he na ɔse mete wo nka wo trom ho no misroi mechire unse yanke de tete o man titru sakakra na me ade bia yanke de tete o man titru beba Ghana maize ye nyina yete ase akufaro na ebu o man e de be pa na tete o man adifu mo amu na emu ni mu ba ansa na ye be ko eye obako no me fa afrefo ni bi wa ase aduadofo mbrede ya bi o ye basumi mi do o so betu ma dwuma de so abra ofre 0205 500215 0205 500215 Ewiase Nna Ho Kwa na ugusu a utie no tano comfort 7
ubitimi afre saa so da so jamai owo sagumo so in fact sakumo so jamai dobi wo one dobi wo one nana wo ho mechia wo so kwan so na ekuro na wo so nkran no na bitimi na ma de nyina tana confuse so wo ye sumi frɛ ho wo so bitimi afre me kan fa ya afrefo ni bu ase hello yeah papa me tie wudi ni be okase free tana go for Nana Steve okay jumadi no wo so yitiu okay drink a girl so me tie me no ask but I'm bisa question say ono ankasa na osomafo ya na so osomafo ya no wo oyo suani ma osomafo ya enti osomafo yo konkron a ene ye ka ne ho asem sana ono so opa kire enti de hinta wo ye nyamesumu no ene wo ka say ene ewe brem no ye osomafo ya onyankopon yi na se Ghana mai onye yen ana so osomafo ya no ada ma wono wai wona che wo kasa na asem ya we osuani se de Kristo wo ho na wo de chidi enti we de chidi ni a obo Kristo ni hu dawru edi osomafo ya no ni Kristo no ono na say we brem Ghana for osomafo ya oye Elijah no wasamaraka for 5 months ya wo ye pese mbisa owo eye central region eye akumfi otuam na se wo yinipa bacho ye nipa ana so ye kronkron oye eye nyame osomafo ko so osomafo ya kronkron ne kre so ye kronkron ade ye perfect me bacho ai na enye pon na ka se otini ni bia ni asase so no and se utie ni nsem kan a me fa me nu me nsa bia me pese en kofo bebam bi o kan se bibi se ansa na akanfo free ayi ba no na omukwaje esuo honhom na nyame honhom ne butu nsuo ani na omde honhom foforo ye dai honhom foforo di akire de bae na se Israel so ne nsuo da hwa ye frɛ ne Mara se Mara na timi ye nsuo na betena honhom ne di ewudi a Mara no se nsuo na honhom ne abetena ma di ewu ntimi nya hwe ma nipa ne se nipa dia Mara na oba anyem no kosa bi no ma no waton etie no so sa atem hono na ye honhom ne na timana number 2 hwe ne nsem na o kana me entali mame because because questions now bisa no or divert be ebi on timi answer then you just jump to another thing because nyema found na me hu your watch and because no and our oputu nyema be even question more Jesus to change but of our oputu Bible and the Bible no dey to be a true Bible so they say through never na go on the Bible you know and the two on the ya obia wunyam obia wunyam but obia no one abe what on me put you together now one apa you know am I thinking that na wo kana papa ena you know the Bible Bible say ya ko ye ne Bible ye she nyame ya ko nyina ye Bible if the Bible ya o ka me say that you want them so o mo na say o mo bi wo ya so what much be before mo ena dey okay, lots of things. And you're okay with that because you found one by one because me and you then you sit down and just question them. It's a more questions about that. Your friends say time on your very limit. It's going to mean and can be because you're all of it. Make us in the Hong Kong one time rating. Those are never do what but take the OT and Canada kind of reality and never be very easy. And never be of Campo and what am I need and the Baptist or Jesus Christ to be Jesus Christ. Kristo na o kano oye Israel for oye osma for my Israel no mate panyini wa asia obeyini nyina anu ama enti yebekọ bako I don't want to go far because like I'm more questions to just ask him, but the way he been just trading the things on my man. Mate, emre ya ebeje tana konfoso de na de dia betwa mu no. Papa, emre no aka se bebrebe bisome da ase. Obetumi afro 0205 500 215. Hello. Hello. Hello.
Ontemenka. Papa meet you. Hello? Betonka, kasa meet you. Babu na kasero ndele kwa wida let's say the from from na mimi nimepata mitio na mimi ase tight no itacho no na ukitana hapo na wa emane ngebe na wachebu kama wai Mate ebe pebre na otwese na omesa beba na ya che tight ni ha na o se wi ebrim no adi for na trofo beba on sa che tight ma me da ase fa for ni bi wa say hello w1 Hello. Papa meet you wadaroma. Hello. Okay. Madam Sanchia, my Excellency, incoming President. Okay. That's it. Yeah, I'm working my Ghana for the say. Ghana, Mbebunu, Nimpeni, form, Ranchi, and Cochrane, na Yabre. Yabre, Party A, Party B, Party C, Yabromo. Yamia, President, Amaye. Oh, also Beboa, Ghana, and Mbebunu. I will free of a social woman. Ati mesre Ghana fo nyina wa oni so ye Ghana ni ba we ye Ghana ba we ye Ghana ni mesre se me pa wo cho bebre muntu aba efama excellency kwame Abrifa ayu yedase say and also so obo is incoming president Abrifa and who there say or mine enso ento party B ntontwene na omo ntwe mani mehwe youth but as na prepare de ye ka de ehinta wasetere mu onyamesum na osoro de abetwa mu no ma memfa ho siase na dachi bi no ye be fro na ya ka party one asem said na ye ka se oman no mu ayeden no owu wo sa de but ye ka di form so wo oman ni mu a oman no eko na omo so hwe akonfo so hwe ho na yeso so ya adwen ho enti ebesa kasa dobi o1 na wote ne nka no onso de ndia betwam na memfa last call also ase yes I'm free. Hello yes sir opa you did be kasa free me pa cho wo frame just anti me kasa free asaman kese papa idiu me pa cho na papa no te wona say Ethiopia Garden of Eden oh Asia me pa cho Ethiopia Oba die Yesu na nkasa ne life no starting from Asia, Israel, Jerusalem. And why not the ending wo Ethiopia? Inna baby o si Kenya asase na Israel, Gaza baby atokwede si no. E honi asase na no mo kaso mu lidi o makwa o mantimi anko eyi ho. That is Jerusalem, Gaza. Bi se soja ni bia no ntro bi prosini. Mako Ethiopia, mako Somalia ho. But what you say? But you say. Well, ti won ka bibi nche, won proof nche me say. Ni o kan say Yesu me da deja mi ntimi no nkasa hwan no nche ba bia na Asia. Emi no si Yesu o started life ni bi wo Asia by Ethiopia. O bi Ethiopia e ba Africa man mu ha. Me boa on ka tell say me boa. But I say papa, wadar ma me be pon a for number we dey frame me ni eni nkomo na manage nkomo no. Me number dey 0244 84 0108. Me repeat to be 0244 84 0108. But I say papa, so jama mesero asa bo modi asa be frame me na ya hwehwe nkomo 0244 84 0108. In prepare there osuani asaro ase sana osuani so aiko ase a ye ka de hinta wo ye osomafo konkron nyame somafo ya ho asem papa aja oti ye mpenfo ni bebrebe ka on ma frɛ akire won ma dwen na ma men kire bibim kakra okay mesi yankopon ye edin trum enti kasana me kan ni mesi yankopon ye edin trum wo Asia asase no so
menka Ethiopia ho asem ena dodo na say eye edin true any Asia ewo Ethiopia man kan Bible no okay why Genesis chapter 2 verse number 8 no ko chia me na Ewurade Nyankopɔn ye edin true bi mu wo Eden wo epuefam na odi onipa onwono no tena ho epuefam epuere dan English no okay English version or say and on this Genesis chapter 2 verse number 8 and the Lord God planted a garden eastward in Eden eastward yes. Very good unum say abefra say unum say enkeka east pa enka Africa na east we are not the west the east no ohwe eye the planetary system and also geographically east Asia safety Ethiopia mo nyina banya Ghana nya west Ghana ye East Africa enti ne de ni kire eye awia no na memra say empenifo no bebrebe aka ye ko osmafo yaw ene brem no tie na osmafo yaw o de brey e de intersem ne da ho ewe brem no time na ye be ensem na ye kan na nka ye ensem anka sese afrafo ni na won bisa ho asem na o se de be sa to o ni pe wo mu wo man mu asofo na difo na akomshefo em se won kra ye won mede sese nti se ni pe wu oh se de ofre na o ye sofo de ofre no o konfo sika wa no o so ye okay on the say o man na bre yewu o how so ye ni de se o nutua me yawe na ehintasem ewu mini o se ni pe wu mu wo man mu hwa ho kire kwakoso wo man hwa yare kwakoso wo man mu na se ye kasel mu se nyame soma afia se nyame asoma no se omra meje o man no mfiri sa o hawo yi mu a papa nka ye je ho achinje they say me busa say Christo o mabiem Jesus the scam of Christ ye hwe enkomo ye yedi topic e ho de doso nsema e ho de doso me person mu say the second coming of Christ them na me say ebeba ba ye hwe enkomo ye yedi Matthias say and the last question me busa say agidifo nyina enim say ye be ko e Jerusalem ye wi na doso mafo ye number na to so me 1 minute per 1 minute per agidifo nyina enim say ye de ani be kire New Jerusalem but na o Matthias say New Jerusalem bi ani ho na konkrobia eba owe otuam akumfi emu intercept say 1 minute never osomafo number to dwa Jerusalem as a nyina ne say Nyankopon ne fie nti first Jerusalem ne make Kaaba second Jerusalem ye temple Osoroma third Jerusalem say Ghana ha ne Ghana ha so nsi bia this is central region akumfi otuam center of the world yes a center of the world Ghana we are seeing any finfin and in Ghana unsa za 1924 no o se o man miensa no we are seeing finfin na Yankopon a kire sa o man miensa no fine any Yankopon suma Jesus man be say Israel we say ho no mawie o suma komsheni Muhammad ya mi kira na so medwen kan ono so ba Mecca o be say Mecca man no so ayeden awie okay say ade ne ye miensa na se ba akoso ba se oba wo hifa Medase na twasa oba Ghana empelifo wono munim disunsum semne wono me jovie ayeka this famous bomb to just famous the also atwaso oba Ghana obienim se Ghana ye Ewurade man na me de binim se ye twyampon ye wura otumfo ne bedi ayan ni bada bi ye se osomafo yaw ewie birim no ono eni kuta eye afore no ono belidi aya afore no edofo papa nyame de ne ye enyoma kese o ye otuam bo modi aso oni bedi mpu wate hia no eye yare wo beneto so sunzum se beneto so for 020543 466275 0543 466273 and 0277 126308 ene eye osuani yaw asare ebe kamensa sa so na ike so be kamensa yeko na de oto aso aba ne kina hia me wampe bisro ayebi o email free so 1 minute pe famous facha mo ate yeko ya me adma 20th epuya okonkro ni ya me smafo dwumedie bi wo akunfi otuam dwumedie o odini
ya po me de hu dwumedie 20th October bosumi ye de okonkron ya mesma afọ ye ko akunwi otua ekoye dwumedie bi ho next week me ko ho okay de okonkron ya mesma afọ be ye ni ordinance beto yeso mako ordinance to yeso ade be ye obi a ni moja so ate ordinance so to ne so a ebe hyema obi a na ho den bibia yare bia na akutie nipa kwankwa yade a nipa ndi che onya yaresa no pepa ne chew mesra no famra akumfi otuam this month 20th on san fa yade na san yeden ana so mo frɛ no number yi ana se obetumi afrɛ na ho matrofo no brene abi na ho se beka no medamas ha na di dwumadi bi se media ne ku Facebook na me di dwumadi en chia me na me da famous ase se o gege metata na so camera mu chinchin ma be aha me che obi bia me den de Kwame Desmond Abrifa na me base Contemporary independent presidential candidate coming election 2024 no mesro se Ghana for en mabunu ne adehye nyina entemachi na oman Ghana no yentumi enje emfa ensi honom yejapade nyina na efri yensa ye mabunu nyina so edwane ekọ man foforo so na eto mrebi se e wo se obi so sore na ono so timi ji oman no si wo